Professor Mellitus Boateng New-Juaben Mahene and Nanaya Dani New-Juaben Mahema Dotiye ene Daasebre Otuo Siriboe Tosumenu Asante Juaben Mahene ana Nana Osei Kwadwo ono so ena ye Asante Bekwai Mahene omone ayokokan a motanse na omaye omunua eye ene sei yeka New-Juaben a New-Juaben omunyina ya ayokofo enti seka New-Juaben a naka Asante Juaben naka Bekwai naka kokofu na aka kontanse ensuta ene nananom ayoko a enkekae na emprempre de nananom amahina omote simpie so hwechire eye ema New-Juaben mahene ene mahema ene Daasebre Otuo Siriboe Asante Juaben mahene ena Nana Osei Kwadwo Asante Bekwai mahene Daasebre Otuo Siriboe Tosumenu Asante Juaben mahene ena Nana Osei Kwadwo ono so ena ye Asante Bekwai mahene omone ayokokan a motanse na omaye omunua eye ene sei yeka New-Juaben a New-Juaben omunyina ya ayokofo enti seka New-Juaben a naka Asante Juaben naka Bekwai naka kokofu na aka kontanse ensuta ene nananom ayoko a enkekae na emprempre de nananom amahina omote simpie so hwechire eye ema New-Juaben mahene ene mahema ene Daasebre Otuo Siriboe Asante Juaben mahene ena Nana Osei Kwadwo Asante Bekwai mahene
no. Sabi onye no ho. Anya anama Otuo no eja anama pa. Ano ana kwanya abrafo adoga faso. Daasebre Otuo Siriboe Otuo Asante Juabenhene Mahene ena nana osei kwadwo ono so ena ye Asante bekwai Mahene omone ayokokan a motranse na omaye omunua eye ene sei ye ka New-Juaben omunyina ya ayokofo enti seka New-Juaben na ka Asante Juabenhene na ka bekwai na ka kokofu na aka kontanse insuta ene nananom ayoko a enkekae na emprempren de nananom amahina omote simpie so hwe akire eye eye ema New-Juaben mahene ene mahema ene Daasebre Otuo Siriboe Asante Juabenhene mahene ena nana osei kwadwo Asante bekwai mahene the answer that what you know, FYA, Abibirem, you run for fire. I said, only program was there for some, Madaroma. And enti eno no amamre kakra na empanyifo gina wo da ne so se pensanfo no wonmu edi animu na wonmu kura botom kase no na wonmu de ya amamre na wono to dwuma mu se berema twebo akobia wankasa asu egina ya na wo to bia wo meme ma ne nsa so a emmei ene ntwene ene ade edi asifi sa medie kakume bi bebia Daasebre oti Boateng ene nana ya dani sabe wonmu fra wonmu ntoma ewo tintin mu no eho ena berema ba wode ni echire yi wode ni kutwa yi se an ni me santame wono so de akwa akwohwe ni nuanom wono mo echi e ma remfi se mprempren osi santehene anem nti wo ba se santehene nti no se bi si je mi yoyo ye je bona bamba na ye ma na kwa ba ni ade ni nyina no ye je pepepe se de santehene ene epi amamre sa na etie arefo na chese die edundie wa hwa wodu hwa wia nsa oba na waba biwem na wakọ akọhwe empanyimfo be ni akọhwe wo mani ti a ene asem to akra berema twebo akobia no
se mo hwe baby ayedru ya barema twembo akodua akakumebi na owrem akakumebi na owrem obrempon kodua no Rastaman me hu se edi animu no ono so aka de hie no ho a enye asante tokra enti amamre ne amane na enyi guso a mpanyimfo eyo se be ya barema betini na wakwa kopie mu akohwe enuanom bani wonmani nasabe ye opum so de soma no mamre ne amane wo so yo no obekọ wakwa akoye ne pepepe seni esi eti yeguso e wo New-Juaben e wo bu mantem hanoma NYANSAPO eguso an yekoso enyi ni san me bandimba ye de man sawhwa barema kwa na wogina barema kwa kakra na wogina du baby mpa na ye den se obetu ne nan na wode akọ nyina amamre ene amane eguso a ededi nti du baby se barema bi ha e na fonkra e kire se teti wobi kire na asante wa amamre asante e wa abakwasem se ye ma ye ni je ye de ehu ene ye koso ne ye bo ho ban ne amakosi kokwa me daada ye ne a kidi ankenne ko my Ghana ye kuanim e che se de nenne ye huni tanse ye wo adoye a e wo sanke koso ne ye bo ho ban na nanom piese a ne hu se ampa hwe wo nkwa na no ese ote asan ese wo ko afedie se de ko to wanya wremo wi a okohwe ne amne eti barima be ya amamre ene amania esefata ewo baabia abrempon yi wonmo edei aman hima anase oman hima ene oman hini wonmo dei sabre de sawhwa wasafro na pakan a barima twembo akodua wode na ni chiri ma fe yankasa ene wo kọ baabia dwambo no ankasa ekoso no a eno so eho asam eno no eno ti yeguso ade ekoso bia no no yede mu nchiremo yede ebrema ha NYANSAPO Asante Films YouTube ni wo subscribe share na like le jawa page medin eni abusu apani owusu edio
ayofo very much rebo akudua na sa memu se wasi form a woko na ye nananom ayokofo woko na wako akwakochia wo ma enye asempto akra no Otuo Siriboe no ono ena ono wo mo edi enchie ya ye nananom a wo mo ye ayokofo ne adia wo ba Asante mantema no dia ne se nyina yi se ayokofo busua won ma hyenso de ba akopa yidi ni mo ene abotre oto eno ena wode nsa oye wo mo etu nyina eye enuanom na afi odane amamre ene amane edia ni nyina ekire Asante sede ye nananom omo ha ahemfo adompo ene adehye sede nsi do won ho na wo mu hia wo mo no wo mo di buo ede ma wo mo no wo mo eno bi eno wo se very much rebo akudua wo da na di sisi a amane nuanom nso ede wodo ede nsa etu nsemu eye ne tu ya wo no di nkita ho kakra ewo arefo se mohwa pensanfo no eno pensan edin no pensan eno wono na entwema no da sukura wo ma samere e bere matwembo akudua ena wababa beje na konwa a watena si eno ntino ne se amamre ne amane kwa so mbeba no mababa ma na kwa ba sede mu hunu pepepe ena ekoso a e ba ne abema na kwa ba medical ka kire se se mprempre de wugiram se opomso Asante mewra na nem eno genti wotewo te se opomso enti won beba no ma banna ma kwaba na sede Asante amamre ne amba kwatem tie no no ye bisa no na nantese na afi wo ne no edi amane enti Sante na ato yi eye edomo a ebe ma bare ma twebo akudua akwaba afi ena nananom ankasa nso afo Santene na won mo ba omode anidie ede abema opunso na afi wo man na kwaba na amanye bi wo hodom a won mo di pemsanfo no won no wugyawo medi kaka che se wo dwumadi di mu pa odo ni ekirem ewukumewu a enya asem kotwa bo so ne ekura wo mo no ebo bere ma ho ban ebo kumewu eho ban a chese obia ntimi emfa afofrafofro bia ana ne mefunu bia emfa emma emesan bere ma twebo akudua enti enenye won wo twaka pa e wa hanoma enya asem kotwa entwoma no ena won mate ede aye wo musa amu amunim ntwoma no nete kokwa ye ne eja yatena akurase pen no de eno na ne ye de kwabuchi a ema ne ye fe no no eno bi eno mo musa wayi entwoma no dwumadi bi esa didie ene se bayire se wutwa animu na wo mpese ebe poro ntam a wo de ntwoma no bi ye animu a ewo resi a beda ho mfe bebre enti ewo twaka pa ewo Asante se emma ekunafo eno so ya yetimi de ntwoma esrasa nti amane bona ena yekoso mo miehwe nti bi
abusia akamfo ahyia nya Asante na Juaben man na abekwa man mado madawo meguru mofuma so mfeme sɛdeɛ wa unu ya pani yɛwuro tumfo kɔkɔ so Asante wo kasa kyerɛ no abusua ni ɛna kakra ni na abekwa man na Juabenhene ne o mabusua na nam nkonyasofo ɛma yɛwuro asote prɛkopɛ sɛ wɔno ani no ekuma wɔtwa na ni ahweban yɛwuro asena nam kwan hyɛ na de besi bia ma na Asante ampa na nam kɔtena ase nhyɛ ebu na no ɛne na ɛso yɛwuro ase amane ne amamre kwa so yɛmra ne ma me yɛmfama no aduti yɛwuro ase sɛ ɔno ani no ekuma ada fam a wɔntimi ka so yi na ni asi akwa ɔni ni nua ba nyinaa aduti anura yɛwuro na tutu na ba ha anura anumre no behwe ni nua mo mienu nyinaa ni akyi ɛne nso otu bɛma sɛ ɔno so mra o mesina nan wa ha asan do a ɔde do ni nua nti ɛna wɔyɛ ne ati sɛ ɛnti ewura ma mba ya wɔn sɛ ni nua ba ni nua bɛma wɔ mo da fam na wɔ mo kɔnsia do a wɔn sɛ ni sasa apɛntu miɛnsa na Juabenhene na abɛkwa man madawo meguru mfo kasa fie fanya ni nua mo mienu na akwan fɛfɛɛfɛ mfama no yɛwura ase ni kente ɛpoɔ mienu miami na hɔ na mfa nkata ni nua mo mienu a yɛgye ɔmo kwan na yi so fama na sanso ɔmo kɔ no ɔmo kɔ akɔto na nam wɔnsia do yɛbusa ɔmo kwan so wo bɛyi yɛnua panyin sɛn na osi gya akwan na ɔmo anya amane bosuo bi na ɔmo de akɔbɔ na nam ɔmo wɔnsia do ɛno nti yɛwura ne nsa sese ɛpoɔ mienu no deɛ yɛka ho asɛ wɔdwe yɛaka ne sika futuro yɛwura se miami na hɔ no nua mo mienu a yɛgye ɔmo kwan fɛfɛɛfɛ ne sika futuro ewe tansa miami na hɔ amfa nkata na adeɛ so mfama na deɛ ɛwuro tumfo kɔkɔ so Asante wɔ kasa yo na ekyia me wadawro ma anano miwura no mesno maso fam me kakra na Juaben man na abekwa man wadawro ma miwura no mesno mo of maso fam me kakra migyina ma na akwa bi ya moto so me nsa Asante man ti na migyina eche bia ene na abekwa man ne na Juaben man wo mo ma bere wa sote sɛ wo mo nua no mienu ni nua no mienu wo ma twa wo ni abeban na ima bu na eso na ima se mo kwai na mo kwai Asante ama me na se ne fata na mo fanya ma ade kwai ma me hey mama me ba ya na Juaben man na abekwa man na ima se ya dibra ba ye twa Asante wo no wo twa ne de wo kuma se enti mo bro ni sapantu mo nya na mo fa to mo kwanya ase na mo twitwa sana na ma se wo ma ni anu mienu kwasamanda jada wo kutani kente bo nwere sabia so epo mienu bia mi nyina am fa kata na ade so ma na nya dansidie sana na ma se wo kutani sika futuro po ya duasa mienu mi nyina am fa wu na ade ya jina no na sana na mu prince ya do ne busa wo mo se na sa so yi die munya na wo se mi nua Asante ma ana eja be kwa fefefe na mama me ba ya na de osie no me wura no Daasebre arefo se ohwa we obrani ba ko pa oso wo yie obrani na mo hwa hayi nso a ya kire yewura anema a wode ba yi die mu se pensanfo no atu atene sei na wonu kura boso fen se pensan na chese bere matwe bo akobia ebre aso bere ma nso atunuto a chese wasode a wo firi dwumadi na ase nti otumfo otumfo nsi anemu a wo ba ne ono so edne ko woko na wakwa akɔkyeakyea sɛdeɛ da bia wɔno yɛ no na afeedie wɔne nananom di nkra na ati wakɔ baabi a wofiri a wɔbaeɛ nti barima twebɔ akɔdua no barima ba no wɔno ɛna ɔtutu taatae a wɔkɔ no ɛnɛ wabɛdan amammerɛ di wabɛkyerɛ amammerɛ na wameɛhu amanneɛ ɛwɔ ahanom a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa.
Ayefo na said ye da yekoso ya eni pitiri. Ekwantintin bia no ekowie ewo waboboa no. Ene na ha ene NYANSAPO nso. Yeso ye de no ye de mo eba besi. Midin ene abusua pani owusu aduomi. Bomoden na subscribe, share na like. Eya de wadwen kire so efato ne mo maremfi. Se ye nyina yeguso a yesua de. Ti se bibi kwa achewa adaroma ene de ni ambrase. Na wo de ache. Dentini ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratama the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya